Anum Benard ni o. Mena me dawo din zaro. Se mu se aboa kranama ne odidi wie na nkasa eguo na ode ne nane asan wona ode ne nane ba akokɔ n'achi ne oda ho din a na woni se odwene ne ho. Because se ondwene ne ho ankasa na anka oguo no. Enka obewe. Wiase nsɛm dɔɔso paa o. Ana yenim. Wiase nsɛm dɔɔso. Nne wiase die ne ɛkɔ. Nia onya sika ato na adwendwene. Nia oni sika so ato na bobo. Wiase no nia ebe bia yentimi nya ne pepepeda. Hwɛ akwa bi ne oya abofra na ohunu se bi hye suit a ne nani gye ho papa. Se daben ne ono so be hye suit. Enti onyini ya oba no forso ya na okodi pa. Okodi pa. Mra okodi ni pa sika tonu boto mpe. Opie ya ne nani bo akwa bi so no otone suit. Ofri ni fi opie no. O si kwa na no pene bikita suit. Aka ne ho ka ne coat no top and down na otono. Akwa su firi ni nkram na oye na adwene se onye suit a obehye. Nti ohunu ya ne ore ade a mepebi ni na ofre papa no na odne ko ne fie. Kekere papa re bobo owe ni sika won botu na onuru kota. Osire papa ne de ade ne ma no cause o kan ne story kire no. Se oya akra na ohunu se bi hye suit a na oye ne fe. Nti oye na se opebi ahye. Onua abrante ya to seat ya wie. Na se woni se seat su be mfa hye chale wate. Nti oto ni sika okra no de ato seat. Na de ne odo okoto mpaboa. Uni mistake oye. Nke se odi kampe shoe ansa. Ansa na ato suit no. Kwa so uni shoe wa me kwa akoto suit. Nipa bebre abrabo ayesa. O jumpo na ahuratra babi anka ese ogina no. Na wo fitin ya we wan free wine ba wo peten. Obe ne watima duru ten wo. Obe try ba obe hwiase. Oso se osana kofa ba akono. Wiase nsɛm edno. Wiase mun nsɛm edno papa. Akura o. One tefre. Ne beti fie. Na akura de agidini. Se akura ye kromfo. Akura di nsɛmone. Owo sen bia so nkohu tefre senda. Na be fie wura abene ne te no. Na oye odefo. Ode ne trunk asisisisi wo. Na ne ntoma gum. Na ne ntare. Dakro papa ikoyi ne okobie ne trunk so a. Omo awe ntoma no na ogum. Mwesu merupere wo fie o. Obene de no ode hye akura. Omode hye akura ne tefre obosi. Akura ni nkan se ntomai anyo ne we. Nso papa yi de ono a. O ka tefre de oye akura. Akura anka hwe ankyere omo. Akura anka hwe o.
na ohwe be 4 days 4 days duru na okra papa ne se obetu kwane enti papa ni ja ne kwane na mra okono na okachire tefre mfa ne no ma bi nkogya no na tefre sa no ma bi ni okoye wuri ba de kronti akura ma tefre de no ma ni nkogya no o ma tefre ayada nsini se akwantu na ne otu no onifio tisa asemisia onifio bi tefre so awe ntoma amanaka na ho mpanyimfo bu bebi se subane wote se ayense ne woye de wontimi fansie se woye kromfo a kokotena Roman father fie ne ye wadwen se wo mokro no da krope ne kwens wo be fam na hu se woye kromfo woye wudini ye wadwen se wagya nipaku da krope wo be kwa kokontokwa e wa abontene woni nipa no okuna adwene be batima ma wafa bo de abono sana krono ana nsamone ensie enti akura pie free ho no trankene de akura mfa anko amfa fie wura ne so anko ntoma ne si wo nti tafre ne namana ko hu se papa na sena bie ntoma ne bim na ne konde no ohwe na de ntoma esto mekwa ko wura mawe ba tafre ye free se akura ni fie ho no na pa okoshem na owi bia no ye fine na opie koye papa de bebie no ma na so a akura ni fie by omwawe no ma no be kan se na akura temfachiro na akura trinity hware papa na akura uniha no ma na face no me wo no we ba se uniha mentume so omo asenawe no so ehwan no se nipa mienu wo fia nti se mimi ni ha na ntoma ne ba awede ya ba ko de aka na so ohwe ne yi papa ndo onisen odo onisen anko ye ne ko we ntoma no chi no ne ka ye se odi no to jam ana odi no to adwungum obeka na kore tafre bae na fi wura ne fro ne kura na de tafre ekura ne fi aba ayo me no ma no wonku anu no wa ha wanka no kora agya ne maso endu betum anande adwungu besi gya so no ma chew afo oro ye mea ora wosin wai na oba nanum sinim nso otenwe ntoma bi wo wabrabom hot wabrabom honye baifo bai odu bone bi wo wabrabom okukura na wahwe ase ore na otwe wase nso owia ono obesere se wate ase wiase ya dene pa wiase odene wiase se wahwe ni ya wo hunu ni ye mami enu no kwa aware omo nyina kunu ye ba akope ne mai adam fofo so e wa aware ase na papa ne ye japade bebiri na omo oware na we fa adwene se obeku papa na afa japade no na we fa adwene se obeku papa no afa japade no na wunim nia onu di kare no na okoto nkraduru na odi gu nsuom se papa ne noma obewu second one ne so baaye no na okodo ye aduane fufuo na odi aduru gum se papa ne ba odia obewu na wonim papa ne baaye no okono anyi chop money nti nea okoto nkradogu nsuom no
papa no ne wo ma bebre enti oba ya aduane ni si wo no na ohunu ne mmobɔ sɛ ɔde aduane ɔkɔman ne mma no ɔne ne yere ne di na ɔno abuada na ɔpagya aduane no na ɔde kɔma nea ɔno kɔtɔ nkuraduro gu nsuo no papa ne de aduane kɔkyɛɛ no enti ɔbɛduru fie no na ohunu sɛ ne yere baako no so a ɔde aduane bra no ɔmo odidi na ɔtoo n'ani ne nsuo nsi wɔ na ɔpagya nsuo no sɛ ɔde ɔkɔma ne yere no na ɔne ne akɔ didi ti ɔkɔɔyɛ no baa no so hu nsuo na ɔnom bi nea ɔde aduane kɔmaa no so no ɛnam kɔm nti no na ɔno so di aduane no bi na ɔmo didi wieɛ no wei da ha o nea ɔnom nsuo no o sɛ ne wei ɔbɛka kyerɛ beima no sɛ na nsuo na mede bra wo no wohwie gu aduane ni manaa ma poison wo nti miwi wei so bisa wei sɛ na aduane na mede maa wo no hefa no de faaye a ana wo ti bi tu nsuo ma nsuo ye wo de ba ya yewi papa ne gyina wa asɛm ɔka kyerɛ na yere ne sɛ if you do good you do it for yourself ne amomo ye noa no na atwa abomo wei pese okum wei pese okum me baaye ne aduane si wo me hunu wo mɔbɔ sɛ uni aduane na me pagya aduane na me yere akohyia de baa sɛ me de obra mo baaye wo no so odi fufuo me hu sɛ nsuo nsi wo na me yɛ sɛ me pagya nsuo na akɔma na anom na me madibi enti me nim sɛ mo de adura agum duane mu buuye no ansana ba n'akyi na aba mo so fa adwempa nante na yi bɔne ne firi wo mu ɛka wo nko a enka wo nua na wo ne no kɔ no da ba bia bɛkɔ no osu ni suo na wakɔma na ma ɔpiawo wo bɛhyia wo nua ne kasika na ne botom na nka wo wie a abɛsere wo sika na wakɔgyina ba bi asere no ama ne saa nti no wohunu na wo ne na ayaka adwafodwo hwɛ wo nua taa nim na ka kyerɛ kwakuata na kwakuata nkonko hunu ntaafo na mo wie a nyankomago ye mo nua mo mpete wie ama me na menje mo taataa kwa ne ware metutu ne ntɛn na makɔ ne ntɛn na makɔ wie ntɛntɛm meforo ntɛn na mesi ntɛm a mo pa me ntɛm a mo nyam ya me tentɛntɛn no a sɛ mesi ntɛntɛn no a metu am nika ntɛm wa betimi apa me akye me ntɛm no hwɛ makyira nsa na wahunu me ntɛntɛm ɛne saa me de mfuturo bɛkɔ ne ntɛm nkwantanan yebu ne ntan megyina so akyɛ na nyɛ ne ntɛntɛm ti anka megyina ha atadwa onua ata ahunu me ntɛm me pa ne ntɛntɛm adwana kɔtena ntɛntɛn no ntɛm osifo ntɛm mahunu ne ntɛm me pa ne ntɛntɛm makɔ akɔto abusua panyine me de mmorosa akɔ hu abusua panyine ntɛm abusua panyine gye nsa ne ntɛntɛm wano ntɛm waaboro ntɛntɛn no a wɔnam ntɛntɛn no a ɔkɔ akɔda ntɛntɛm ata ene metote tɛntɛm ayɛ mosomfoɔ Benard nie mese wiase ayedene brane so mu ayedene bari one ni kunu da ade akyi anopa ɔhwehwɛ chop money afiri ni kunu no wɔ bema no so ɔhwehwɛ sɛ bari be wɔ aduana manadi sa obi chop money will be bottom if you lose she will come vanish na the bombolaka se wa ma wani amra na wanhunu babia wo na wantu anamo a onua obehwe wachi ni kwa nafu kɔwe nsani biara ɔkɔ akɔbura ne kwa na ɔfa so de kɔburu ye ne de ɔwɔ chi no se obehunu fie kwa ne kan first na me boro papa na me freaking man na ntemu a maya binom hairdresser for baby binom
na bia ba bi wo ho wo ye hotel ne awmatwere ni mu 1+1 na omo lead up de me kwa oni mi nkromo krodo to aso na adwumbone ne adwumfinti no me kwa me na me mfakire ba me ba de a mfa lolo kwanso me kono mani so hye ne koye ba me ba nantu tu no nim mfana maka me ho ndido mfana mani himbe kwa ha na ma agina ha kwa na ma pa ha kwa nti maya ni huye no na omoze wo braben da bia wo kwa wo nko anoko wo ba so a wo ye mienu nti 1+1 is equal to 2 number 2 hwe ma areho nhye wo so areho odo be ko yarem odo be ko wuom stroke achi nipa bebre wa asase we so no e ya adwendwene me ka kire mo ne nipa wadwene ne kwanturo wo body wadwene ne kwanturo ba nipa bebre be mawu ontimi nya adwuma ne yire da ho na ode ne nsa wo boso paw adwoa ne wo pada ya fataw adwoa ne wo pada ya da obebo ade ne so sa ma ade ache adwoa so sore ye no a na ode akoma kofi na kofi so atena so panyan wo mana wa wo be bisabe yi se nkura ne ye wo made akwe watwa adu bone wunim ni o mare basa wadwene too much wadwene usura pa wadwene awia wadwene aka body no ntine ni mu ayemre enti wo ye nya stroke be ma na dikane age ne ho obehia nipa bebre stroke achi omo nipa bebre abodam bisase yi eya adwendwene anya yare wa wodwene bebre bia wunya yare wunyini ntem uwe ya short je ya adwendwene ko YouTube ko hwe Benard be ma stories Benard ro be che nsema wani beje odu wura mu a odu be wura honhom mu akọ akire odu wura deep ifso oya adom one ngosra da ono be bon komo so de mo be bon komo ama wani aje ntino momma adwendwene emfiri mu abrabom na muntu ahokere ntungu awrade nyankopon obejewo awrade nkan ho awrade emwa wo awrade ne wontena ne aye hawo atu adwendwene ayo koda na awrade eno na onje wofiri wate awrade mra wo fie mu ema anije mra wa brabom na adije ba wa brabom ankuni die be yode a ewo adomo hwehwe Benard ewo YouTube ko Facebook obo Benard asante a obenyame ana asante Benard ba YouTube tie ese Benard asante ushia me wa ye bebo nkomo me chia GM recording studio ewa Accra medaleta onu ane madie nyina aya hwehwe ne telephone number o me videos na chi o pese wa recording we are masters cover art anything video o pese o mutwa movie a GM be ni nyina amawo one ne ye me bibia o ye very good oni nyame difo kese ne nam nti adon wo no so ahumobro wo no so wakai njanka wakai akunafo ohunu ne ye oni bi mobo nti wo de wo hawo ne danna obeji wa frem ifise oni nyame nipa kronkron ne nam nyame difo kese ne one ne nam enti omunni bi kura no a ombebo mpae awurade be ma omo akwankyere na omo de aboa wo watch out Benard asante number 1